Afashe eye bra efe eyade nso a eye nka yedum ekaka yen Amammre ne amane. Afashe yade baako a ema emusua wodo danso wo my Ghana mu a emu baako ene de ochiman edi a wato ne din se Ohum afashe. Akyem tafo ehene ene yei ebechensemi. Se yeka Ohum a Ohum no a yeka semu otie na de kwase a ade bi a bibi chese ade a wani tuam ana se wahu nia ebeda wanim ade eda wanim afi ebeba na ekono na Ohum no ya Amammre bi a ebata tafo akonya no ho mra nananom eba be pie ebumu no setam ne mfre ho bu nso eye akoko ya na okurubani ne dom ebi pie firi ho no na won ba no na won kura won sofo a odi wa animu a ono hwehwe amane ya adi nyina a onim afam a ye frɛ no obonzofo asare a no ye so chamia odi wa anim na ebe pie burum ho no na yete ho no na ohwe no si ahaide nsuwi bibi pa bi firimu ho esese yehwe ti esu no enso ne esu brim ye nyina yinim sania esu brim sania adore sika ene ade no na yebe pie ho no se okuku no afi bia no na esese yehwe ade a ewo yanim ene normal esese yeyi enti se afene beso sa obosofo asare no odosu koko nsuo no be kwansi na wapie no waba oba nsenkyerene na ode ba ne nsenkyerene ne se ebi wa obepie no no wabohyire fitaa obohyire fitaa no a na ano kyerɛ ne se afeno ayeba no enhyira nko a se wobepie no no abɔ ntwoma nso a ntwoma kokɔ dia na kyerɛ se nananom ema wan ani ade enti wobepie no na ntwoma dia na afe no asɛm da hɔ mae enti na yɛse yɛda yɛ ho so ni hu ne yɛbɛyɛ a ntutu yɛbɛkɔ ne yie na afi ato sɛ empaebɔ ne ade na yɛse yɛgusu yɛhɛ aman ne ɔyɛ ho amanneɛ a yɛbɛhwɛ a bibia bɛkɔ so. Tafohene edi ntintima pa wo cheman sase so edunti ne nsem a woka no odomu sukosei wo se nananom ye be pasa ne ye pe baabi a ye betra ya som badwe enti ye basa na ne ninamu ne ye hwe baabi a ye bekwa kotra because ho no na koye se baabi a ya be pie firi ho no na ho no esese ye hwe na ye bo ho ban yi enti nananom fam eye okurubani ne nkrofo no ana yebe pie baabi a yefrɛ hɔ no mo ensuo bi ho ɛwɔ fa kwan ɛwɔ yefrɛ hɔ awansa enti ofra yefrɛ sɛ tafo awansa ɛhɔ ɛne yɛbɛtra ɛne hɔ kora nso ntimi anye yɛ papa sɛ ehwehwɛmu a yɛhu no enti yɛsan ɛba yɛnim bɔ nsuo bi a yefrɛ ne tako ɛhɔ na yɛbɛtra ya ɛne yɛda so te a yɛfrɛ tafo tako no ne ade no na ɛhɔ no na ne yɛba yɛ sɛ ye tafo no na kyerɛ obi akoa bi wɔ hɔ no mu a wɔse ɛta enti ne yɛyɛ ne ɛkɔyɛ sɛ yɛnkɔ fako a ɛta no wɔ no enti yɛkɔtena hɔ na ɛkɔyɛ tafofo ɛne yɛde tena na ɔbosowa sare wie nyinaa na mmere bi wɔ mu ayɛ sɛ ɔkɔmfo anɔkye deɛ no pɛpɛpɛ ebi ɔkɔyɛ a wɔama bi na before ɔbɛkɔ no nso no ɔma yɛ aso te sɛ menni hɔ a ensenkyerene a mobayi a mobenya ho modi behu mo ntutu yie enti eye bu no nkɔ ne ti a Secret Grove no ɛwɔ hɔ ɔyɛ sɛ afe no bɛso a ɔhen ne nkrɔfo wɔnkɔ a emmɛ no asisi hɔ no ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ atwerebe yɛka atwereba a aba yɛde atwedeɛ na ɛfo a yɛnnu ho bi tenten ɛno bɛyɛ sɛ from between 8 and 10 feet na ọbaako afọ
na no no ye menkenso ene ye de ye ho ade no se menkenso no ebo ho ntu yi a eno ana san etre ye abena di tina ahenema no ba akofo a no wapo aba na nsem a odija nananom no ya kanchia kan nyina ya boni din prensa ya bosu bremu din prensa ya kanchia kan ho bobo nsu a bobo bremu nyina fa ha no nyina na afi ya ma order say afi ya ba ye beji menkenso dia koyi tafoman ochiman timusu ohumunu nefa na semba ko no nso ne se eye emra ye de da ye no ba ya ye no nso adi eno nso ka ho enti ade bechi brada no a ye bedi ohumuno adwada no obia ko nefum ye kwa ye se ye kokramfu na ne obi wa no a obehe no agina apimo ana bibia ade ni no wayo ena se emra no nso no ye ni ba ye foforo na ne okwa wakofa ne noma na odi abafie enti ade chi ebrada no before ahemanachi no anadwo no de sombe ye 1 o'clock 2 o'clock no ohini ni mpanifo esoja etreja ho eho no won badwendwen noma wen adwen ho afie no nioma ekoso ne enye ne enye ebrada no de eye cleanliness enoma ewo idwade enoma ewo fie nkonwa no mu ne ade nyina ye horo ho kripa fie ye bibia na no kura wunware ye nso kura wunidi because ya hotie da ene areho nso da anopa no busuafo ahwere won busuafo no ne ade no ekai won but osunim edin ohin so ewo na Amammre a oye eye to a fufu ye de petikuru mu nyina de ma nananom ne te sre nkwatenten ne ahoden se boni bi na aba esre mu mu menko na ma papa no mra eye nyina ya ye we nyina wie no edin da no unza chimfo no ye fufu aya ho se ohumu ye fufu eye dede aye mpese ye beti se bibia da no kromu ye din ti anwumre no abo no nsia ne fa ekobo no so afi ya mo kire masitwe no so se afi ye bie kwan di ohumu na bana wie Mejidi ye pase wate nsɛm ahodoɔ pii afa ohum afa hye no ho a wokra na wonim na yentu kwan enko krokuma baako a wɔfrɛ no setafo na wɔde hyekan baako wɔ hɔnom a ɔbɛbɔ ya bakɔsɛm na saa de hye yi ɛbɛkyerɛ ye ohum edupɔn kɛseɛ no na bakɔsɛm afenso kunkrum bia abakɔsɛm wɔde bɛma ye dua wei egyina hɔ fɔ ohum no a ɛfrɛ no ohum dua na ohum dua no first ye nananom ne ye papa nom time no na on chichiri kuro ni foforo no na mrenkenso no on ko fafiri bunsu na on de abehye esoro eti mo na anibie ni ba no ena mpanifo no esreye ena ma on ho kwan se on betimi akotu mrenkenso no wa ha e wotafo epobim na afi on de aba behye duane so ti so on de behye duane so a no nsia no num ni no nsia ntem ho no na afi ebeduro ne ya sekete esekete ede kuntuo ba sheet pillowcase nyina eguso ye wadie bi o ye fe na danta ne no so yedi atoso te se obi a oba be dem pa ne so kete ne so eti se ye sa de ni wi a ne ya soma ohimba na se ahenkwa amana akofra ohin ni mpanifo ama won aba eti ye kofra ohin ni mpanifo ama won ba wi a na edom ni nyina betwa abegyina ho nti eba ne saa na fi ya be yi mrenkenso no wosoro mema be nan enum na onyina ekuram e de ato won bati na won ato santen na won de mrenkenso na bre ohin kurura nti won de be wi a na waso mrenkenso num na fi de esese woka bia no no waka na won de mrenkenso na to ketene so emprensa na sem bia wachiri bia na waka ansa na ohin no of some mrenkenso no obekasa o kanse bema onwuba bema oba so a onya yefun enwuba no onwuba enu echi ohaw amane bia enfri krodua mu ha enko na enhyira
ɛne Adom Amammre kuro duam na kuro no entum pɔnye kɛseɛ na ɔtwe mienu na akyi no ne nneɛma a ɛbɛ an bi ni sɛ obi ɔwɔ na wanya konya bi na ɔkɔ school wɔ akyiri obi ɔnso a na ɔtu kwan ɛne yɛ ho nipa bebree ɛtu kwan nti sɛ na ɔtwe mienu ne so a yɛkɔ epokɛseɛ mu yɛkɔ kɔyɛ amane wɔ hɔ a kroma no ɛne ɔyɛ ɔhɔfo ɔyɛ dan yo wobɛba na obi atu ne ho asi hɔ no aba na obedi adanseɛ ɔbɛda baabi yɛkɔyɛ amane no na ɔde aseda ɛna aba hɔ dua deɛ misuro me nka etwam bɛ 200 years koraa me maame ɛsɛ ɔbɛ wiase na dua yi si hɔ yɛwo na n'ani fi na dua yi si hɔ ɛbi papa ne tafo hen nti me nso ɔhen a odi kan ofrim ansa na bi sɛ piase ba ɔno nso kyerɛ me sɛ ɔbɛdu ha no ɔbɛdi adeɛ no na dua yi nso ɛwɔ hɔ a na ɔyɛ ho amanie nyinaa dua ne yɛ dua bi a akyɛ yi fi a me kan kura bɛboro saa sɛdeɛ wɔhene ba ɛpɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ me yɛkɔ akyire nti ɛna ɔkyeman sɛdeɛ wɔnom ɛyɛ amammerɛ ne amaneɛ ɛwɔ ɛyɛ kronkron mu bia no wɔde ɛsom yɛn yɛsai kɔ Akyem Abuakwa Ahemfie no akyiri pɛɛ ahwene ase ehene ɛbɛkyerɛ yɛ emfasodeɛ yɛ wɔsoɔ sɛ wɔnom edi ohum afahyɛ ɛne afin podi ɔmanfoɔ nhwɛ animu ohum ɛyɛ ɔkyeman amane kɛseɛ na titibre mu hɔ ne deɛ na ne mpɔmpɔnso no dodoɔ no agina tafo ɛne meka tafo ana meka kyem tafo ɛne nkruto a omote ebɛn brem ɛna ne di hu ɔsaaje fukuntu nkrunku bae na ɔhwɛ mfasodeɛ ɛwu ohum mu no ohum sɛ dabi me man so mu nyinaa di ohum a ɛhyɛ ne ma ɛnsɛɛ no nti ɔpɛ sɛ ɔkyeman nyinaa ma ne ɛsɛ fata ɔbɛyɛ na obiara a ɔfrɛ ne ho sɛ Akyem Abuakwa ni no ɔde ne ho ahyɛ ohum mu efiri hɔ no efiri ɔkyeman ɛyɛ adoagyiri kosi gyegyeti obi biara ayɛ ahohoho asɛ yɛn nyinaa yɛdi ohum na ohum no ne yɛnim wɔ ho ana menim wɔ ho sɛ kyɛ bi ahwene ase hen ohum no yɛ aduanafoɔ ɛyɛ tafo ɛna ɛhyɛ nanso ɔsaagefo a mo ati ofori pani a ɔyɛ ɔkyɛn hen ɔyɛ sonani na ahwene ase hen sɛde amane ne nhyehyɛ yɛtie nti me na ɔde mato asonafoɔ nyinaa no tie na sɛ maba ha no mabɛhyia me ne ɛka ohum ho asɛm na me ka firi sɛde asonafoɔ yɛn so nhyehyɛ no a ɔkyɛn hen ɛdi mu ntintima no sɛde yɛyɛ no na nanom mɛkwan sie ne hum a na tafo hen ɛne ne mpanimfoɔ ɛne tafofoɔ nyinaa ɛne kɔfa ohum ɛde ba brɛma gyansie kɔdeɛ ɛna ɔyɛ Akyem ahwene ase di kuro na bedwakɔ mpanimfoɔ apaw sɛ wɔnhwɛ ntoto ohum afahyɛ no ɛho ntotoyɛ no wodi mu ntintiman nti nsuo ɛyɛ supɔm berem ɛno nso aka Akyem aho firi tete a sɛ asuo no ɛho bambɔ ɛni hɔ a ɛha ɔkyeman ɛnkankanka ohum nso di hɔ a na ɔkyeman ɛwɔ he wabɛyɛ saa deɛ na wi a ɔman ne hu na ayɛ ne gyesɛm nanso ebo no nsia sɛ efiaw na ko mu yɛ abɔ ɔman no for bɛyɛ sɛ na wɔhwe mienu na sɛ na pen mienu ɛyɛ 2 weeks na yɛayɛ kom yɛ brɛ ne yɛ bra yɛde fa ɔman no ho adwen edi wura afefoforom yɛbu nkɔmpɔ hwɛ yɛkyi ne yɛfire mfie bebrebe a yɛbaa so ɔkyeman edi sɛ na no adwen ɛfa adwen ɛyɛ ntotoyɛ esusu na sɛ deɛ kristofoɔ no kaayɛ ne sɛ ɛnam homeda nti kristo koraa oyɛ din na ɔde yɛ biribi nti yɛkɔɔ mu yɛ no ɛnneɛma hooyɔ yama akɔfam na yafa adeɛ kyimuku ada
ɛyɛ wukudaeɛ kɛseɛ firi aseɛ firi nkonnwa fie so na nkonnwa fie so deɛ na mɛkyerɛ mu kakra abiri bi ebinom susu sɛ gya wɔyɛ ɔhen a na tumi ɛwɔ wiase nyinaa ɛhyɛ wo nsɛm na ayɛ deɛ ɔpɛ da bi we are accountable to the living, the unborn, and the dead. Na check ya anasa okwan ya tete ya hyehyɛ to a yɛde so yɛ boduam sɛ deɛ bɛyɛ a ɔhen wonya ne ɛwopɛ woboso asɛm bia no ɛyɛ saa awukudaeɛ no ɛne sɛ da ne yɛkonkonya fie so a ɔhen a wadi ne ho ni wasomsom pa wayɛ ne ɛtene ɔdi mpuntuo aba ne mam sɛ ɔhen ne wakonya wonkonya fie so ye gu yi wapaye na obia nso ye yi so ɔhen no wabusua no a woda no sabi ye nyina abeba akonso obi etua no metema no wabusua no a woda no mo ho ebi firi ba ne empun ebi firi ba ne empun a na ho ya ha nti eye a good check and a way of holding chiefs accountable. Nana agency kɔreɛ ɛne yɛn akye abakɔsɛm ne amammre ne amanneɛ ne ahintasɛm bi a na yɛnim ɛfa ɔkyeman ho sɛdeɛ wɔkyeman wɔn mu adedie ho nsɛm esiteɛ na ɔkyerɛ mu a ɔkyeman adedie ho nsɛm no ɛte sɛdeɛ asra dɔm ko wɔn deɛ esitie enti yɛne twerɛfo ɛma Akyem Abuakwa nananom atera nkonnwa ekuo no ɛntwetwe nkɔmɔ na wɔntum nkyene yi yɛka Akyem Abuakwa hierarchy na brofo kasem no yɛka ɔkyeman yɛn state structure na state structure no ebi brofo kasem no ɛyɛ military hierarchy because nananom de ɔko ɛna efiri adanse akrokre kokobiante ɛde pepie banso ɛsan be pie chebi enti ɔkyeman abakɔsem no ɛyɛ about 3 phases na kwafra mo anom de leadi asunafo no on the BP banso SBP chebi. Those are the 3 phases no me na ya kaso che hene a enchiremu ewom in fact edina nkasa ye ochem hene the leopard na ya kase ochem a ochem no ni twi mu no eye etwie leopard ebinum san frɛ no jaguar obrofo no yade na eno na akyemfo yen frɛ no ochem aboa ye frɛ no ochem eye den na ochem no ebae na ebra na nanom free adansia krokre kokobiante eba no be 600 years ni no ensase a wonhu na kwan mu a ene ebedane ebeka ochima ho ene ochima beye otiaseman no na nanom amfa no kwa when the okun and the J sansase no na ohwe ekwan ya na nanom efa so ko a na brofo kasem no edun tokwa na nanom exhibit the martial ardor skills and bravery of the leopard and inti say nanom war machine no ba when atamfo anase enkrofo a no mpeso won ne omokono when say hey ochemfo no na eba no it with time no and they be corrupted into achemfo and now with time no the leader of the ochem group no ebe the ochem hene and now with time no ebe dane oche hene so inti eka edin achemwa aya na nkrofo bibire say ya wotre Akyem state the ban is enko na kwabibre mu hende ya frɛ no yes edin ochem no nana kwafo amoanom ne ade ne frɛ dance akrokre kokobiante because of the skills display in war into attribute no na manfo frɛ enti one a ene ohwɛ kotoku bosomenum ne ade a nuanom a odwane from Asante retribution brofo kasem no ema ocheman yagi kan won ho no kan ye ho no na wen so ye de Akyem no bi edin no eto because ya sase so na wen ebeso ye the originality of the edin no de nananom de different adanse
esan okun no ne o skills a no mu display e wo akun no na osajifo ne appellations bi enso ene kwa bibrem hene the king Rofokasem, the king of the dense forest, the king of the dense forest. Nana no buy no na yenam kwayemu yeni jata asuno no ni ade na ediesie. Enti na settlement de na enye ahomre kura. One tribe we are na say group we anko a wonam kwayemu no ni ade, all in an attempt to find a place a yenana no betumi aswe achichire ochima madane tiasemaye ne ya ohoi na appellations ni bi nso ne osagefo edin osagefo ne de onyan ebra omu ochehen ekoboa ofuri panin ekoboa ekonje okapeman no na basahia eno so de ne mra ne bia no ne sanfre no or therefore now empo ohwa emra ne bi ka ho because nananum a ewo a ha bebre no na wenyina ya dikrofo ocheman enyin no ena ye bon abaso nti ochehin no or the fount of honor na first no na appellations no na brema ka ho o saber maka ho because ohim bia ni ho betumi agina ochehin ani mu afro ho bema no ye ba akopɛ na o saber ma enso ye de mrane. But a brow mine no enyi no na or the beach because of the fount of honor. Nti ono kwa no body crow se onhwe na sase so ma no. No body crow na utumi hwe mine no so ye chichire mine ye a utumi you free di crow e ball bema. Na di crow no so obo bema so na se ohwe na wadwuma wosom loyalty eso ani a odane wo sabrema. Nti woni a ene ohwe a ye from da sebre nyina no. Oche na ne munane no dasebre so ka ho so endi ene wanchi hin es dasebre esi akwa hin ye dasebre kukurantumi hin ye dasebre na ye ba akopɛ eno ani oche hin so but elevating crofo from edikrofo bafo ebe ma no ake se nananum so a ohwe divisions no ene impakamfo no ni ade no na se oma wo nso eho eso ete binum so efri bema ebedane asabrema na se ohye osiewu ase na se obedane osabrema ene akwense woni osiewu nso erobo shoulders no ni adinti ese o elevate osiewu nso to be different. These are administrative processes the nyina boa in the efficient management of the state structure no. Mejidi yese sabre wati ase kwane a ocheman fa so ebuni man etoto ne niema enkanka ochehene osabrema amoatia ofuripani ensempi wo honomu a amamre ne amane kwanso nti eni se babonten ti bekoso amana ye hintasem ebi ti se ocheman wonom asem dibia bobo kwane a wo fa so di wo mu asem ahemfie no ankasa ewo abakosem bi wonom ntwene ene ensembi wo honomu ani se etobedwamu nti no bekoso aye hintasem sebrepam nananom makwan se babonten a yebesan abedi ehon komo ansana yede ene nkomotwetwe no ebesie no yensan kɔ yachi na yene ahweni ase ehene enkodi nkomo na afi ntutu ya wo mo aye efa wo huma fa hye ho no onfa emaye ma yuwa ne mu ba obi efri de kura ase aware enso de wune ne te ana de obehia no ena eteme ware mu nhia obi aware te da ye fertile grounds anke ho no obi hu se o tititi bremu na bi ase o we ni we ware be hu na chimfo nko na ware na we na ye afahye titi sei ayeko de na de ye nyina ye Ghana ye mpene sa nti yesu obi emre bi nti ya na ufiri uzualungu na me nsu mifiri ahwene ase na me yere no ne ye nyina de national coalition no ye ka ho ase ne di be eba aha ena ye de ohum afahye no ho asukodo ne nyina no esi afi wahuna hu hia se wo ye ochini na wo mamu anasa amanone a ewo se wo ba wunchi na no manfo bedi ohum afahye ebi nso apese wo hu na bakosem yi a eno nti na Adom TV ye de san hyehyɛ yi esom ohum ne de ohum bi afi bi ayedi ne yedi ne kese pa na enfa se yale ne ba 2 years ni nana ye hu bibi aso so afi we ni die no so ye bedi pa because yamane bi ayento nase se ne sese yedi na ye yamane ni bia ne ye edi ne kese ama papa no so ani je
na nyame Adom afi we nso de next week pepe de ye ni beji wo krom ha pa ma ye hu se ye di ohum pa ohum no de titi Amammre da hono mu ye afie bia na natafo hene ni mpanifo hye ohum no na otwe mienu ansa ne yadi nti ye fa se ene na otwe ye bedi ohum no o se de omo ye na amane ne ye amane a we afie we de mintimi se bia obetna pakamu ana se ontenam na ka fese ko trapakamu a ka obehwe ha se de ha se tia nso nipa firi chiri beba aba behwe ohum no ohum de eye afahye eye Abuakwa ya afahye nya afahye ketwa ti afie de ani abre ye bedi pa ye be fonton from competition kese ay atoton safre nkuro atwa ye ho nyina ahia ya ton safre chebifo apedwa heman kokurantumi osino asaman kesefo a ye be ye fonton from competition yenso ye de tai ohum no achi ohum de ye bedi ni ye pa fi 3 years ya ye covid ni ba ntini ntimi enni ni sa enni ni ye pa fie de se de ye papa so obedi ni yeso ye bedi ni ye pa amana ye de ohum de ye ni beji pa if you say 3 years ni a covid ni ba ya ama ohum no anya ye ayi nanso afie we de nyame Adom covid ni ko enti ohum de ye bedi ni ohum pa enti yesra urade ne nkwatenten se ohum ni beto yen na yenso me stoni me tena ha ya na adomfo abedom yen ne yenso yenya bia yetumi di aboye kuro no ho ban Ghana memu hano ye wa fashe ahodoɔ bebree a enika saa fashe ahodoɔ yi utukan free atifi de ba anamfo epoya ne atoya a obehunu bi abribia egina ho afinum abre potia saa wo manfo a wo mo ntem ho no wo mo edidi saa afashe yi ene ewo Adom Amammre so no ye hwe ohum afashe a wo manfo a wo mo Akyem Abuakwa na wo mu die Chimai nkrabata no gumu ahodoɔ enum mekire adonten nifa benkum osiawuo na jaase we nyina mu no ɔkyenyene ɔsaagefo amwati ofuripanin ɛna ɔte saa nkrabata no mu nyina ɛso afahye yi nipa dodoɔ bɛboro ɔpepe baako ɛna wɔ mu di nkuro ne nkura ahodoɔ bɛyɛ ahankron ne miɛnsa emu Amammre ne amanne ahodoɔ a yedi no ohum afahye yi emu no ne kɛse paa no egyina chebi a ɛhɔ no ene wɔkyeman kuropɔn emu nanso okɔ nkuro bi te sɛ tafo obehunu saa Amammre yi ene amanne yi bi ɛwɔ hɔ esan sɛ abakɔsɛm kyerɛ sɛ tafo ɛna yɛhyɛ ohum no ansa na wɔkyeman nkuro ahodoɔ no wɔmatimi edi ɛhɔ nso so ene egu ohum no afibia no ohum afahye yi ɛhyɛ aseɛ brada na ɛtoamua kosi ne kwasiada ɛsoɔ dwumadi ahodoɔ bebree ene wodi no saa bre yi emu ne edi kan ɛyɛ brada anapatututu ejatoɔ no na nananom etase eja ho wo musoja ma ɔkyehene egu nsa wɔ saa agyanim ɛdeda nananom ase so mabɔ ɔkyeman ho ban ɛde abɛpem pempenso a wo mo eduro ɛno akyi akwammo enso so ɛtoa so na afei wo mu wie a wo mo de ahomfra so no nso so akɔtoa so bremu apaye dwumadi a bremu sɔfoɔ ana kane no ne afra no bremu kɔmfoɔ dwumadi a wodie okoyi apaye ɛwɔ ɛso bremu emu na fei obia akyeche sika ede ama emofra ede agiwo mu ani adakatwo enso so eka ho eno so so adwumadie sonko a yedi no ohum afahye yi emu afie ohum afahye no na ye sonko Adom Amammre ti yeye ekopie wo kyehene osagefo amwati ofuripani a wo free esuobre mu emu abra wo koyi apaye ewieye wone na hemfo na wo mo asikromu a wo mo ekyeche ne abroni fra ni tokens a wo mo kyechade ede ama emofra na anapano na nikapa
enu achi eno osagefo amoati ofori pani etena konya mu wone ne mpanifo na wone wo mo etoato adwene ehwe ya eba besi enna eda wo manim afahye no emu enu mu no osagefo echiche adokodokode ene nsa ahodo ewo na hemfie mekire ofori pani efie wie a na fe wode afutuo ede ama ne manfo ne ewo se woye ene ne eni wo se woye afahye bre no emu bra yo nye mra echiche ka amre ye COVID-19 abɛhwɛ so ɔsɛ anu ada no wa bani no man kasa sɛ bɛ bia go no ya dia no wa blast sɛ bɛ ya kaka moto bi ahyehyɛ ahyehyɛ ni no ye ni tuo kakra ɛne emra ɔde ba fa ha no ɔmi hwɛ na sɛ da sɛ ya dia na man ho mre so a sɛ bi abra bɛ sen ka ti ɔbɛsɛm wa pane no mo ayo ɔmɔdi ana kɔmɔ pane no wa dwumadie bebree wɔ wodie sɛ yɛbɛyɛ a aboa no ba bewura wodie mu a ɔne ne bɛdi asi ne titiri no booster sɛ woawɔ deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu a yɛtɔ so mmiɛnsa na ɛyɛ booster na wonya papaapa biara ma mmɔden Brada no anwumre no bremu konfo ana bremu sofo edi dwuma bi a eno nso so huhia pa bekai se ansa no humu no ye ba bedie no ye de na awotwe mienu esi ho se obia enye dede sabna dai ena bremu konfo epeteto ewo achimche bi kronumu enyina wobra amofra edi nachire na wo mu ekuraja obia ne nsem na wo mu didi bremu konfo yi achi eno achi bremu konfo epeteto ni nyina no na niema bi ti se biskiti ena fei adokodoko de ntofia hodo ewo mu a wotopete a na mofra yi wo mu esesa bremu konfo ebo apro waman no mu ana kro no mu nyina no emofra yi adi nnua no esa no obeduru ba bia wode mrika ntente ma mofra no adi mrika no di nachi eto nnua no ede bro no afiedie no na nsuo topa enso so embu obia bem yensem trefo ene mofra ne omanfo mu di akire nyina ye fa nsuo num edi bremu konfo no achi Ave ko ma to yai na dwumadi a wudi sesi ai edi be na da support hen odaroma ese ya pamu efinu eti na kola na toto aba no e ka me pe na je se mantumi ani nkunim enti aba no so bia ntumi anka me enti madi nkunim sisi a me kwa kosi twene so na obia start ye de na se unya si twene so de a na se afasa no ana ya sha na afasa na akọ no bremu konfo ewie ya ene wode nanim ekire ampa mefie na okosi twene so saa twene so a osi yei ekire se ohumu no ana ya sha ase no onya si twene no so a na je se efiri ho no obia timi bɔnwom utimi eye dede bia afahye no mu opese boye obia ensi ho ekwa die droidie na chese ochememu ayede pa na chese ohumu no a na ya hya ase no eti de ani kire ofori pani fie eho na mpintin ni ntumpan twene akese wo mu esi su fie ho na ne obehwe asa a wo manfo no edi nananom ahemfo mu si dwom na abofrei wono so so di asapa na ne de no e kan sem bebre emunuwa no obeti se etuo etoto ene etuo de wo mu esane bi gufie pa ofori pani efie eho
Enkwada da etoso mienu ewo huma fa hyei mu no eno so so dwumadi ahodo no a enekoso. Ne edi kan eya anapa no. Anapa ubehunu se emofra schoolfo wamukura eja wamo ede eba osagefo amoti ofuripani na himfie mekire ofuripani efie sajai ena nkyiremu ayensa kanye ene se eja no a wamo to ne de dikan eye eja to bre no saja no na mofra yi ede ba be hye ochehene ene ochehema nana adutwumua dokuya anamu enti mofra no wamo to santene na wamo digya no na wamo de ewura ahimfie mekire ofuripani fie ho na wamo ahyehye ja no kama anapa no sajumedie no atuamua de kopem beye ewia prem to bre eja no ena ye kire se nana edutumua dokuya a ye ochehema on nana no mahema won benua nuane ede asoma hoho sejai enom de benua nuane ede asoma hoho afahye bre no emu sa anapa no ana ekwa awia no mu no ano ochehene amwati oforipani etrase ewo nasaso woje ahoho ene emu no enyumaku ahodo bi ti se SIC MTN Mensini krachi wono so omunyina womba ebechia ochehene bema na fishiapa ebema no muni adwuma ebema no trinkwa se watimi ebu ocheman ama afi akwa pro aba abeto ocheman muni nyina Afie openia wada National Health Insurance Authority ano mekire Dr. Bernard Okoboy ene ne dom enso so bepie mu oforipani fie enso so ebechia ochehene osagefo amotia oforipani manana enso so ene no etwetwen komo ana enikapa de mekani se ye bahase ye di obuo ni nimdie bema osagefo na yasre nkwa bebre amano na sena wama Ochiman aye transformed no and causes change sana etisese. He among you that want to be great, let him serve. And to him some ne power was someone. Oh, someone ya. And uncle Fonso a peja could do baby no. They be only and I find that as an example every time I call out his name. And our chairman so be the one dancing and the person the one dancing. And Jessica, the president that we all look after, his value, his legacy is more than any material worth. Na ekwa nwumre mu no adwumadi esronko ekoso ewo Akyem Otafo Sajumedie mrantie enwotwe no wamumu enson ekosane mrenkenson edi free ohumdua no eso baako a waka ho ne de awukura twene na enson no ne baako a waka ho mo ye enwotwe no wom de sa mrenkenson etwa Otafo kuro no ehuhia emprensa ye toso miensa no wom dimdi kantente ewura nananom empom ekotu anwa tuntum ede ebre tafohene osabarema edusa piasa otoso 9 Ede anwa tuntumi bi epete tafo kromu ho enyina no so ne ani di akira ahom kapa Ede toso miensa no eyeda nananom ede kɔ baamu sani aye kani se ye kyeremu ye pa eye ban emu a ekyere se bia nananom epomu omayi ede asi hɔ a ɛhɔ no wɔm kɔ ekoyi apaye ekogunsa na wɔm eye Amammre ne amane sonko ɛhɔ ɛna wɔm ekora nananom mpanifo a wɔm akɔ wɔm kra akyi enti ɛhɔ no ɛho hia pa enti afi bia no nana dokuya edutwumwa ɔkyehima ɛne ne mpanifo ɛkɔ baamu ɛkɔyɛ sa Amammre ɛne amane yi ayi din pa na se ye baamu ampa ɛhɔ no ɛna mpanifo a omo edi ochiman eso nanom ahemfo nana ahemfo akese a omo free mu no ɛhɔ ɛna omo ɛkɔ omo krachi a ɛhɔ na yɛdeda wɔn enti ohwa ɛyɛ bia nananom nko a ɛna yɛma omo kwan ɛne adehye ɛna yɛma omo kwan sɛ omo ebewura hɔ enti yɛde besi ha na omo pie ba we are told some be don hwere baako 1 hour ewo emu ho nti omo ba
na nea ebi fima ba bia no e de abedan etiefo ene ahwefo nyina esense na ya wada no dwumadie titru bia nheda eni ho yeyi bamu dwumadie efiri ho eti Adom Amammre efa saa kwanya no so ekohwe adwumadi ahodo a osagefo amoati ofori panin wodi no wochememu nia watudin osagefo amoati ofori panin foundation saa adwumadi na osagefo ade asi nani so se wosi sukuu dan makomako edu ade aboa ne manfo a womo ewo wocheman emu Akyem State Council no the two money so say opese ne 20th anniversary eye mfie aduonu a wotena benwa no so no osi school aduonu edema Akyem ene Ghana man 20 schools into Akyem ekọ omfutuo mu no sesen no hwe se baabi adu no ese o hyase yefiri du into edu no school a wo hyase no ebinum na mepese mebodin no o hyase yefiri kota anoba apedwa anoba chebi anoba osino anoba esuom anoba akyease anoba ye wanchi anoba Akyem dwunase anoba osino sukuu no eye edu ana ye hyase ni nyina edubia sukuu yi nyina edu no schools du ni nyina eduru bia na e wo chebi ha bebia aginan saa na ni nyina ete mepa cho saa na ni nyina edu Adom Amammre team no etu kwan sanso eba otafo hanso so dwumadie sronko a eno so ehuhia pa ohum afahye yi mu ekoso anapa yi agyemprem so ene edin a edaso agyemprem so yi eye epo a eho ena womkokoye Amammre ene amane bekire tafohene a ono no ohye ohum no osaberema edusa piasa otoso nan wone ne mpanifo ene kroma ni nyina womo ede nnwom ene santene ene efita na obi ahye a womo ede etusa na moy ede akọ agyemprem so eho ena tafohene ede bayira edi kan ebekana no Chese se tafohene endi kan fa bayire nkana no a obia ni akwanya Amammre mu no se ode bayire ebekana no se dwumadie hyase na patututu na atoamua de akopie awiabrem se nana tafohene ene ne mpanifo yi efiri agyemprem so ho na wo mu ba ebeduru efie ana ahemfie wa na akoye enige samkra dwumadie ni nyina ba na wieye no na hu akohia se sanso de anim ekire Akyem chebi eho ene ye de ani kire Sofia Oforiata Sports Complex eho na agodie fronko a ni nyina eka ohuma fahye no ho no ekoso
ohum afahyɛ ne mpɔmpɔn so ankasa ɛyɛ memenda memendai ena wɔkyehene ɔsaagefo amotuofo de pani ɛtena ɛsɛkɛseɛ so ana ɛsɛ ho na obodwadata ha ena hunu sɛ Ghana yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ ɛne ahofa a ɛfɛ hunu kenta ahodoɔ hunu apakan ahodoɔ hunu kyinye ahodoɔ hunu agudie ahodoɔ na sɛ nananom afa wɔn ho a wɔn nyinaa ɛde ba bɛkyerɛ na wɔn aba bɛma ɔkyeman piesie saagefo amotuofo de pani afihyiapa ɛne ɛyɛ kyerɛ yi hunu ntwene ahodoɔ ɛne agorɔ ahodoɔ asa ahodoɔ a ni nyinaa no ɛka ɔkyeman amammerɛ ne amanneɛ ho nananom ne wɔn himafoɔ ɛhyeesie wɔn ho kama ɛne wɔn nkrɔfoɔ wɔn manfoɔ na sɛ ɔkyeman mu anaa kyɛbi kuro mu deɛ memenda anapa no adagye nipo so koraa saa dwabɔ yi ase ɛna ɔhene biara wɔsuae ɛkyerɛ ɔkyehene no ɛsɛ wɔba saa dwumadie yi ase ebi afie yi ohum afahyɛ no ɔpani a yɛto nsa frɛ no sɛ wɔmfa n'animonyam ɛmɛta dwumadie no akyi ɛyɛ ɔman Ghana yɛma mpani abedi akyire ɛyɛ His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia esan sɛ ɔmampani saa brɛ no watia ne n'akyi kakra nti oyi ne mpaboa ɛde ma n'abedi akyire ɛma ne begyina n'anan mu ɛwɔ saa dwabɔ kɛseɛ yi ase Your Majesty, Osajefo, I thank you and all your subjects for this singular honor done me to celebrate this year's Ohum Festival of Ochiman with you. My coming to Ochiman precisely, Chebi, is a homecoming of a son to the land of the fathers. I've always relished the love and support shown Majesty Osajefo Amoja for repaying and all the people of Ochiman, particularly my boss, the President Nana Adodankwa Akufo-Addo, whom I am privileged to serve. I convey to you warm greetings of the proud son of this land, the President of the nation. The President extends to you, Nananum, and the people of Ochiman, his congratulations on the occasion of 2022 Ohum Festival. Yes, let's say day. Sustainable development na ye can say. Ye ma hotie na ye respect it. Ye mu onyame ene ma odi mai. Odi mai na e so ya. Ya rewa ma. Ohia ma. Na ni na achi no. Na wati ase se. Ebe pa. Se sikanti ye twetwe nua ye na ni nyina ye eno ne ehwe se wo a usika dɔɔso wo ne ye ti ase de o ye successful ye jai sana ye twi ye ma ho a ne ye twi da ache ho ne ya nwi onu sika ekɔ ye botomu a ye bɛkɔ kyire bebre eno nti ne ye to sa de homecoming obia wana wote ha na wote kushia na wote mampo na wote akwatia na sabi onyame adomu enanu wanya bia no akofi mpanya ye bebre ukofia abrewa no a otete wo kochia no abrewa na wuni hwi na wuni din na obi animu a oton ntoma se na ebe abanya sukuu bi akọ okodwom ko frɛ aduane ede ma wudie na okosua de o sukuu no waye yie gyina wo nanso a wakɔ nkran
Ufi fie no obusua fititete. Na lorry ba kokora woni bi bicycle kokora woni bi bicycle. And na wa konkra wo Land Cruisers mienu. Wo ba kokora wa kata so a. A wo di wa home. Brefie. Come home and build a community. Brefie, the school you once attended, the roof may be caving in. Come and fix it. Come home. The street you walked on to school, no, help build it. The classroom you attended, furniture, help build it. We can't intimate trust the Biani and music because bra, Omaya shall see na yani kwesika. Near Bibia and Yera. I'm a commercial boy or Bano say abroad for Monko. Okwaya bet we have the Yamasu. When you know ye no, asa yabre, and so swim no, penny beshay. I will a seven, which for a penny, a fee, any more, and you're now good ye, yabo tent, nafi, yabo stage, I can see, nabeshe, a branty and a mabawi, and you're not paying gisem, and you're canea hoodwo, and a good dear nija dear, a crossword, and yasem to a fee, and jump to 4 beat to say rascuku. Kamido and a fake Kofi Kenata, woman now be Piesa, a good ye Asia, Nina, a 2 more, because I dear chain rare. Sakwan you so, and a fee Ohuma fashion, Yadinina, a bar, Newie, Adom, Amammre.